Nkyerɛ mmienu na ɛbɛtra so ne nyinaa ketewa biara anim. Part 1 ɛna ɛbɛ yi. Hambani niyofuna umsebenzi madoda. Hambani niyofuna umsebenzi madoda. Ninkɔ Facebook ankɔkyerɛ ɛyɛ kɔnkɔnsa group ɛwɔ Facebook fo nyinaa ma wo nyinaa dwo Mame Kwadu mate wo nka wate ɛne mu aka nyinaa ɛfakyɛ hɔn na yi India movie wɔ ha hwɛne hwɛne mpakyɛ dumfo no ma me ankɔsɛ wo na ayɛ saa. Oh, caveat. MCA mu na mu pa na ayɛ saa de na. All right, abrante mu akɔ aba. Ɛgya. Ɛte sɛn? Nyame adom pakyɛw. Yɛfrɛ wo sɛn? Me din de Osman. Osman dɛn? Isif. Osman Isif. Ɛdi mfie sɛn? Mo 30 years. Dasra mete. Woyɛ deɛ ni? Meyɛ bosangane. Adwuma bɛn na woyɛ? Ɛɛ, me adeɛ, ɛɛ, medi dwa. Wodi dwa. Waware? Mepakyɛ maware. Wowɔ mma sɛn? Menni ba mpakyɛw. Afei na wogu so a wobɔ nipa ba. Ah, Wo maame te ase? Mpakyɛw maame te ase. Ɛna papa nso ɛ? Mepakyɛw ɔte ase. Yoo. Anuanom mo yɛ sɛn? Anuanom yɛ nwɔ ɛɛ nkono. Mmaa sɛn na mmarima sɛn? Mmaa mmienu, mmarima nson. Dwumadi a wote so yi yɛfrɛ no sɛn? Dwumadi a waba so no anwummerɛ yi yɛfrɛ no sɛn? Um, Wadaroma, ɛm sɛ sɛ madwene nyera me deɛ ɛm sɛ sunsum mu. Wadwene ayera wo. Wadaroma. Na wadwene ayera wo deɛ ne ne ne. Ah, mesɛ sɛ madwene nyera me a. Ɛsɛ fɛn sɛn? Sunsum mu dwumadie ana. Sunsum mu dwumadie. Yee, Osman, wadi ho ya paa o. Bakyɛ wadaroma fakyɛ me. Ɛsɛ fɛn sɛn? Sunsum dwumadie. Kasa wiase mu nsɛm. Wiase mu nsɛm wadaroma. Dasra mete, dasra mete, dasra mete. Wiase mu nsɛm. Wotɛ tie. Mefa kyɛ wadaroma. Baabi a me meyɛ adwuma no a mewɔ no deɛ nhyira no menkye wɔ hɔ. Ɛhefa? Mewɔ Asankragua. Ah, na sɛ bɛtumi akɔ Facebook ne YouTube akotie bi. Mm, meyi so yi a mo nti no. Ah. ah. Yɛ ama no deɛ. Ne nyinaa yɛ mogo. Anwummerɛ yi. Mefa kyɛ anwummerɛ deɛ bɔkɔɔ. Okay. Ɛɛ, ɛm sɛ n'ano yɛ asɛm bi boro yɛ so ma yɛdwane bɛtoa mo. Ɛde asɛm a. Ne nyinaa ne sɛ aberanteɛ bi na wabɔ me maame ne me papa bɛyie na duabɔ nso san ka ho. Ɛbaa ne sɛn? To bɔs ne kyerɛ mu. Ne ɛnda ago nɔɔso. Mpakyɛ ɔdaro mamate. Okay. Ne nyinaa ne sɛ me adeɛ na menni ha na asɛm no sɛdeɛ mesi tee no no sɛ saa pɛpɛɛpɛ na mebɛkyerɛ mu a memfa bi nka ho deɛ a na ɔdaro ma mekyerɛ mu. Hmm. Me maame frɛɛ me mmerɛ bi ka kyerɛɛ me sɛ ɛɛ yɛn nua ketewa de ne yere abɛtena ne nkyɛn na wafa yafunu. Na berɛ a ɔkaa sɛ wabɛtena ne nkyɛn no, meka kyerɛɛ no sɛ ɛberɛ baabi a mote mpakyɛ mote Kwaman Na baabi a mote wɔ Kwaman hɔ no, mesrɛ wo, me mempɛ yɛ baabi a anuafoɔ no nyinaa yɛwɔ no, emu wowa, nti mempɛ abodina keka bia. Nti ka kyerɛ ababaa no sɛ, sɛdeɛ ɔsi bɛto mo wɔ hɔ a mote hɔ din no, ɔntena hɔ din na asomdwoeɛ nyɛ dɛn mmra. Akyire wɔsan frɛ me na ababaa yi sɔre a ɔkokɔ nkurɔfoɔ fie, ɔkokɔ nkurɔfoɔ fie. Na meka kyerɛ no sɛ nkurɔfoɔ fie akokɔ akokɔ bebree deɛ ɛmfa papa nyɛ dɛn ɛmma. Nti ka kyerɛ no sɛ mempɛ saa adeɛ no. Nti mefrɛɛ me nuanom mpanimfoɔ a wɔwɔ m'anim a agya yɛ nyinaa yɛde afotuo maa yɛ maame ɛna yɛ maame frɛɛ ababaa no ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ wo ɛfiri nnɛ akure mempɛ sɛ mɛhu sɛ wowurawura nkurɔfoɔ fie saa biom Saa ababaa no sɔreeɛ no, efie a ɔdi agorɔ kɔ bi mu no, wakɔbɔ amaneɛ wɔ hɔ sɛ sɛ medi agorɔ koraa ba ha no, m'ase no koraa no, ɛha no. Hmm. Ɛma yɛ sɛ ababaa baako a ɔwɔ fie baako mu deɛ, anyɛ ne dɛ. Ɔsɔre baa sɛ ɔbɛbusa me maame sɛ, deɛ nti na wase no di agorɔ ba yɛ fie a, wo so wɔnya ahodi agodie. Na sɛ bi nka menim no, ka obi tu no bafo a, ka ɛno deɛ nka ɛnhyɛ da nyɛ bɔne. Nti ababaa no baeɛ no na ɔbɛka kyerɛ me maame sɛ, Maame, wo wo ase no, sɛ nye yɛ fie mpo na odi agorɔ ba a, nka ɔse nka n'ani nka, nti nka wayi nyinsɛn no agu koraa kɔ. Na maame sɛ, ah, wɔbɛka wei kyerɛ wo, ɛna wantumi amɛbɔ m amaneɛ, ammɔ panimu bi amaneɛ nso wɔ kurom ha. Ɛne ɛwɔ anyɛ adeɛ. Nti deɛ ɔkɔbaeɛ ne sɛ ababaa no sɛ me maame asɛm a ɔkaeɛ no nso anyɛ ne dɛ na me maame frɛɛ no wɔ mpanimfoɔ anim a yɛyɛ kuromfoɔ no ara bi ɛwɔ mpanimfoɔ anim sɛ ɔbɔ na sɛ ade nti na ababaa no abɛka sɛ memu oduro sɛ yie na wantumi amfrɛ panimu biara mmɔ no amaneɛ. Yɛsɛ ɔankasakasa no mu hɔ no ara na ababaa no fa aboɔ sɛ wɔde rebɔ me maame tirim. Na me maame, ɔno ara ne kunu sɔɔ ne mu gye boɔ no too fam. Ɔde adeɛ bɔɔ ne mu sɛ ɔmo ngyaa no na ɔnte nyina ne me maame nyɛ dɛ mo atwɛdeɛ ɛna ɔmo soso ne mu nti nsusususuo no mu hɔ no a wɔanya me maame anyɛ deɛ ɔno pɛ no ɛna ɔsɛ me maame bɛyie ka kyerɛ ne sɛ ɔno wawo mmamu mmiɛnsa ama me maame awe wɔn nyinaa hmm. nti no me maame yɛ bayifoɔ Na n'akyi nso koraa no, wasan abɔ ne dua. Na duabɔ no deɛ, menni hɔ nti, ɔdaroma, mentumi nka sɛ bia wɔde nsuo asɛmasi anaasɛ ɔbɛnten na bɔɔ dua no. Ɛndeɛ mentumi nkyerɛ. Nti, ɔsika kyerɛ me maame sɛ dua no a wabɔ no no, me maame bɛwu. Ɔbɛwu ɔdɛdɛ ma ne nam koraa bɛtete ama yɛde shovel abɛsesa no agu rɔba mu ɛna akɔsie no. Agya, Nkramofo a yɛmmɔ dua nti yɛdeɛ agya yɛteɛ baabi. Na n'akyi no, mese me maame sɛ, nti sɛsɛ deɛ no mayɛ afa ho na ɔsɛ oh mpanimfoɔ atena asɛm no so ama ababaa no akɔmfɛn mo sɛ ɔakɔda ne dua no. Na me maame wɔnim duabɔ ho asɛm nti ama wantumi antu ho anammɔn biara. Ade mpanimfoɔ atena so ama ababaa no agye atom sɛ ɔno deɛ duabɔ no wadane nti wɔnkɔ baabi ankɔda ne dua biom. Na saa berɛ no na wɔkyerɛ sɛ ɔredidi atɛm no na n'adamfo taa n'akyi nti n'adamfo korɔ no ara nso na ɔnyam nti saa berɛ no yɛnhu dua no adwuma a ɛyɛeɛ na n'adamfo no wo faa ne ho no ɛna dua no startee sɛ ɛyɛ adwuma me deɛ mennim dua ho asɛm bebree nti ama meka a na meka ne sɛdeɛ asɛm no sɛdeɛ ɛsisiiɛ a metee no no saa pɛpɛɛpɛ ɛna mekyerɛ mu na me maame ɛsan frɛɛ me mmerɛ bi sɛ yɛabɛfrɛ wɔn sɛ mpanimfoɔ atena ase nti wɔn nkɔ na wɔn nkɔ ka dua no ho asɛm na dua no nya ababaawa a saa berɛ no na ɔtae deɛ ɔbɔɔ dua no akyi no ɛma wɔn nkɔka ho asɛm ɛma meka kyerɛ me maame sɛ ɔnka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ wɔn adaroma yɛn yɛ mma no ɛnam sɛ ababaa no bɛse yɛ maame bɛyie no baabi a ɛwɔ ne mu wɔ nti ante yɛsrɛ nka wɔn mma yɛn nyinaa mma no ɛmɛtaa wɔn akyi na nka wɔn nkɔ na wɔn nkɔtena ase nka asɛm ne nka yɛn nso yɛnte bi na ebi a na hɔ no koraa no obi wɔ sɛbi obi bɛtumi aboa yɛ aka sɛ ampa mo maame no wɔyɛ bayifoɔ anaa wɔnyɛ bayifoɔ ma mma no yate bi because obi ba bɛbɔ yɛ maame bayi abɛka sɛ wɔawe ne ma mmiɛnsa deɛ me akora mete hɔ ara me me ho koraa nyɛ me yie because menim da sɛ me maame yɛ bayifoɔ nti nadaroma but mpanimfoɔ no angye yɛ asɛm no antom antena ase antwɛn yɛ ɛna wɔn kɔtena ase na wɔn nso wɔn asiesie asɛm no na wɔn nkɔ na wɔn nkɔ da ne dua no na ɛhɔ na wɔn sɛ sɛ mema wɔn abua me maame bɛm Mepakyɛw, bem die na ɛkyerɛ sɛ sɛ yɛ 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 yɛdi asɛm na sɛ wo no wondi fa a na yɛ sɛ yɛbu abem. Nti wɔn bua maame bem na wɔn sɛ wɔn nkɔ da ne dua no. Na wɔn kɔɛ na yɛsɛ kɔnfoɔ a wɔn kɔɔ no hɔ no sɛ me maame ntua sika na wɔn mfa nda ne dua na ɔsɛ ah na obi a mimi mbɔ dua deɛ mekɔtua dua bɔ sika sɛn nti no saa adeɛ no deɛ ɔnyɛ nti maame no asɛm a ɔbɛka ne sɛ Me maame ne me papa nim duabɔ no ho asɛm no bi. Nti no, ɛɛ ɔmo mpa asɛm papa nka nkyerɛ deɛ ne yere yare no. Na sɛ bɛrima a ne yere dua no anya ne yere no, ɔmo mpa asɛm papa bi nka nkyerɛ no. Na mesɛ daabi. Na sɛ kɔnfoɔ no nso yɛ aka the same thing a ɔbaa no nso kaeɛ no. Nti no, ɔmo nka nkyerɛ kɔ ɛɛ kɔnfoɔ no sɛ ɔmo ni sika ɔmo de bɛtua because ɔmo bɔ dua. Nti no wɔn nsan mmra ɛna wɔn san baeɛ na yɛse saa anadwo no ɛna bɛrima a ne yere yare no ɛbɛka kyerɛ papa bi a ɛɛ ɔwɔ kurom hɔ a ɔyɛ me papa adamfo sɛ wɔmɛka nkyerɛ me papa ɛne me maame saa berɛ no anadwo no sɛ sɛ wɔamfa sika no amma mo ma nkɔda ne dua no a na ne yere no wu a, ɔbɛba abɛku wɔn ahye wɔn dan abubu dan no nyinaa ato agu na yɛsɛ anadwo berɛ no wɔda hɔ abɛɛ one ɛrekɔ no na esu efiri ɔyarefoɔ no fie hɔ ɛreba na nkyɛ ɛna ababaa no a ɛɛ bɛrima no a ɛɛ ne yere yare no ɔstat ɔne ne nkurɔfoɔ ɛstate sɛ wɔbɛtutu patro agugu me maame ne me papa dan no so na kyerɛ sɛ asɛm no ɔba no wu ɔba no ɔba no wu wawu wawu ɔno ɔbɔ odua no yɛ na anyɛ deɛ ɔbɔ odua no deɛ ɔbɔ odua no adamfo no a ɔbɛbɔ dua no ɔka ne ho no mhm. a na ɔtaa n'akyi no mhm. ɔno mmom na dua no anya no amana wu no deɛ ɔbɔ odua no ankasa deɛ ɔte ase na gyina adamfo no nya no menim duabɔ ho asɛm nti no ɔadaroma. Mate. Nti ɔmo bɛyi petro egu dan no so. Meba na yɛtɔ sɛsi a wote petro cent mɛtu petro ɛde agu maame dan no so. Yes. Ɔkɔsi bafo fa mi nsa twɛ maame no afei yɛnkɔ asɛm sɛsi a ɛbɛkyɛ mfoni no ɛberɛ a ɔmokɔtu petro egu hɔ nyinaa no, yɛbɛyi mfoni nyinaa akyerɛ mu sɛsi a na adeɛ a ɛnwanwa. Ghana ha, wontumi fa mmara nhyɛ wo nsɛm. No matter what, wontumi fa mmara nhyɛ wo nsɛm mpo. Si akye korɔmfoɔ a ɛsɛ meyɛnku no, ɛma mmara no ne nni na mpo sɛ ɔma fom a, nyɛ saa kwan so na ɛsɛ momfa. Yɛntoa ne kakra no, afei yɛntoa nkɔmmɔ no so. Ghana deɛ, mmara no deɛ, obiara de yɛ deɛ ɔpɛ o. Wɔf, yɛnkɔ. Methodist Church of Ghana abusua, Ɔboase Diocese, Sanso Circuit na ɛfrɛ wei 3 days miracle encounter ɛnɛ. Mpaebɔ kɛseɛ na ɛkɔ soɔ. Nyame yɛ adom a, wɔkyena da a ana dwumadie no ɛhyɛ aseɛ na akɔsi ne 2nd April, bosom a ɛtɔ so nan ne deɛ ɛtɔ so mmienu. Ɛti asɛm ne sɛ The God of Miracles, Nyame a ɔyɛ nsɛnkyerɛnne. Ɛno ne ti asɛm no. Na anɔpa no 8 kɔsi dɔn 12 na wɔn de dwumadi no aba wie. Da biara ɛbɛkɔ so wɔ Boase, ɛyɛ Sanso Methodist Church asɔrefie kɛseɛ no mu. Main speaker ne yɛ Very Reverend Samuel Foriadam, superintendent minister. Mekyɛ nna nwummerɛ yi mekyɛ no. Yes, yɛma no adwo papaapa. Mete ne nka kyɛ. Brother Kenneth Jan, Brother Emmanuel Tawia, Brother Foster J Boaten, Brother Digraft Osei Kwame, Brother Francis Atefa, ɛna afei Brother Justice Ofori Amanfo. Wɔn nyinaa etuatua na ɛne sɛ wɔhyehyɛ no nso. Adommerɛ mpaebɔ no ɛkɔ so, ɛyɛ brada biara na wɔtwe anɔpa bere mu ɛkɔsi awia 12. Enti monhyɛ no nso ne nyinaa yɛnkɔ ɔbo ase na yɛne Nyame mma nkɔhwe mu no. Nyame ɔyɛ nsɛnkyerɛnne no, ɔma ne nsɛnkyerɛnne na adi ma yɛn. Suzy Herbal Center, yɛde CB Man capsules de aba. Bɛrima, wonya bi a, ɛma ɔdwo nsɔsɛm no ɛyɛ kama, ɛsiesie no. Wodwo nso a, wonsere wo se. Wodwo nso a, dwo nso no bɛflow kama. Ɛbɛboa ma ɔdwo nso a, wodwo nso ɛtɔrɔ bi ase, yɛde pipe bi afa bɛma na nsuohyɛ no mu na ɛkeka wo na ɛyɛ wo yayaaya hyehyehye. CB Men capsules bɛboa. Ɛno akyi, kɔpɛ CB Men capsules. Woyɛ ɔbaa te sɛ ɛyɛ me nua mmaa nom ne me girls girls a wɔwɔ Facebook yi, yɛn friends kwame le bibi bi ɛyɛ na ne yɛboa na ne yɛboa me girlfriend na ne buafo, wɔn nyinaa yusu CB Women capsules na asiesie wɔn ama ne agyae. Ɔbaa bi wɔ hɔnom, asɛm bi wɔ dwam a no wɔteateam esu no bi wɔ hɔnom anka ɛnyɛ awerɛhoɔ nso deɛ na wɔsu. Ɔyɛ saa dan a ɛhyehyɛ wɔ sɛ ane ɛyɛ ɔyɛ ane dabi deɛ ɛdɛ no wobisa wɔ ada ɛyɛ ɔyɛ ase dabi mengye ase dɛ mentɔ na kyerɛ sɛ CB Women capsules ɛno a na ohia. CB Malakil ɛbɛboa ma typhoid ne malaria nyinaa to atwa. CB soap ɛbɛma osu mu kankan nyinaa gya. Bɛrima bi wɔhyɛ suo ntumi ɔwuro gu ɔte sɛ asɛm bɛsi. Ebi nso mu bɔ nkuruma, bɔ nkuruma nkwan ne dawadawa nyɛ. Nkuruma nkwan, dawadawa pe foforɔ ka no, dawadawa mo ɛdɛ. Dawadawa nyɛ no nkwan. Yɛbi wɔ ha yɛfrɛ no bɔndɛ mɔmɔne bɔn sɛ Dawadawa ɛdɛ. nyɛ nkuruma no deɛ. Bɔndɛ ɛdɛ. Eti wohia CB soap na atu saa kankankan no nyinaa, ɛnyɛ papa no bia ɛde afiri hɔ nom ɛde ama wo. Pharmacy, chemical shops ahodoɔ abu so, anaasɛ frɛ 0247111671, 0244 0247111671 a ne wɔma kasa. Dominion Herbal Powder ɛwɔ dwa so. Covid berɛ mu, mesrɛ wo, mɛntena sɛ ma yadeɛ bia ɛmfa wo nwora tɔprɛ. Owuo bɛyɛ adaka mu ɔhye o, asɛm ado nya ɔma yɛ o, wowu a ne wawu o, abusua wo mɛyɛ o. Ɛntra sɛ ma yadeɛ fia COVID, malaria ho ɔden sɛ no so. COVID nya de sɛ baabi ɔde ɔde wa start the trend ɔde anam no ano ɔden. Enti wopɛ sɛ wobɛnya COVID bere, COVID bere mu no, wobɛnya COVID no bi a, Domino Herbal Powder, anɔpa nsuo hyɛ guna, anwummerɛ bɛda nsuo hyɛ guna. Ɛno ano no na diabetes, stroke, prostate, body pains ana spinal cord ne nyinaa ɛtu aseɛ. Wo nana bi te fie wanyini, ɛnhwɛ ma nana nkɔ wate. Domino Herbal Powder bɛtumi aboa no ama saa ɔhaw no nyinaa no ɛto atwa. Kɔnɔngo, wokɔ ɛyɛ Paulina Asapa no, afei Jodasmas ebi wɔ hɔ, abu akɔpɛ Olive ba Asaf Market, Master Red wɔ Adanse, Adanse Pharmacy, New Adubia Sosu Pharma, Nhyɛ FM security checkpoint office, Gfrank Pharmacy, Tepa Gyanti Herbal, God so Jarvis Boakye Herbal, Biribiani Alpha Herbal, Asinfo su Francis Mensa Drugstore. Frɛ Dominion Herbal Powder mpanyinfoɔ 0209 949215, 0209 949215 na ano ɔma kasa. Agbɛvɛ, agbɛvɛ, agbɛvɛ fever odwa so. Wote din a yɛmu kɔ agyina ne abua. Agbɛvɛ fever deɛ, ɛyɛ fever ho ara ne yɛde tuo. Enti mesrɛ, kɔra kɔpɛ bi na ɛmmoa wo. Agbɛvɛ tonic, ɛno nso bɛboa menstrual pains. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a sɛ wɔkɔ afikyire na yɛaseɛ no yayayɛ, bɛwe ne sesa. saa na ne nsa wokasa na wokora wɔmfii wo adɛn yadeɛ bɛyɛ nie wohia agbɛvɛ tonic ɛno akyi ɛbɛtu aseɛ kooko anaasɛ mogya so ate nom bi agbɛvɛ bam baabi a ɛyɛ ɔyɛ biara fa twitwi kɛkɛ ɛna ɛkorɔ no ho atɔw mona soap ne mona cream ɛma smooth body ɔbɛboa de ɔsa fa no video mu si atum sɛ ah honam saa die ɔbaa wei megye mpɛ nyinaa mede ma nso de ɔnti deɛ me ɔpɛ sɛ mede di ma me na ɔfa deɛ aka ɛnha me mepaakyɛw wohia ɛyɛ mona soap ne mona cream owi deɛ ne kurukyire kurukyire sɛ mampam bɛrima de ne nsa fa sɛ ɔbɛyɛ dɛ fili ɛyɛ sɛ ɔbɛpam anigye ɛmma da wopɛ bi atɔ a anaa pɛ nupa bi ne wayaresa bɛyɛ kama agbɛvɛ herbal center wɔn ɛwɔ kwamo wɔne kwamo ahemfie na ɛdi nhwɛani mu anaasɛ wobɛfrɛ 0246 59 52 56 0246 59 52 56 na Kwasi Boafo yɛbɛtoa so. Yɛnkɔ asɛm no so ɛ. Papa bi koko yɛ n'ani no wa wankɔ pɛduro no ɔkɔtwa nneɛma bɔde asoa nye kuma na timafoɔ bu mahogany ne si ne si hɔ a wura nimonyamfoɔ ma mahogany ne si no ɔkɔkyea bɔdeɛ bɛɛ duro nnan obi asoa wo na de kɔ aka pam na ogyina omi wura nimonyamfoɔ ma o ebudi ma mbisi afei wagyim dodo dua dua na akɔkyɛ no ɔsi yɛ abena mi sɛ onimonyamfoɔ bi na ogyina hɔ ɛkɔka kyɛ n'abusuafoɔ sɛ akwamu nyɛ abɔ no nkɔ akɔwura bi ɔbɛyera wakɔkye adua ɛte papa ne ɛfrɛ Solomon sia yɛseresere gyina hɔ nneɛma ka wɔkɔ aka poma mu ɛsɛ ɔkɔ so yɛ fie na ahome no na gyina hɔ sɛ me wura nimonyamfoɔ maaha o dua nso si hɔ mmua wo ɛsɛ wosan ho kɔ no ɔda so kyea no maame nso mede kɔ ma mmara na afei de wagyim dodo dua na akɔkyea. Agya wusi the gong, kajagum, kajagum, na tita danko, my ears are open to listen to your headphone. That's Zama Jia Kucho Hobo Wiase mu nsɛm so nhyira 104.5 FM. Ɛyɛ sunsum sɛ mmɔden headquarters ɛnsɛm do so po ahemfie. Yɛnto nkɔmmɔ no so ɛ. Kyinyuahyew aba a nuanom ntam. Maame ɔte abɔ ne bɛyie. Anso hɔ a deɛ ɔkɔ bɔɔ dua no ɔno ɔnya supporter ɔde akyire kɔ bɔɔ dua na ewi aseɛ deɛ ɔno kɔ support duabɔ no wɔn na afiri mu. Ante mmerantɛ ndɛ wɔn de petrol akɔgu maame no ɛdɛm hɔ anaasɛ dan no so anaasɛ maame no so ɛhɔ na ɛduruiɛ. Ɛɛ ɔsɛ mesa mu akɔ aba. Ɛgya. Ɔsɛ mmerantɛ no fa petrol wɔn de kɔ yɛ dɛn? Anadwo berɛ no bɛyɛ 2 o'clock no. Ɛɛ meda hɔ ara na menya kɔɔ. Ɛna me maame frɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ mmeranteɛ no a aberanteɛ no asɛm na ɔkɔka kyerɛ papa no sɛ sɛ ne yere no wu a ɔbɛba abɛhye wɔn no ɔma ba wɔn tutu petrol gu ɛdan no so mm. ah ti meka kyerɛ wɔn sɛ sɛ wɔn bɛnya baabi afa a wɔn nyɛ ntɛm na wɔn pɛ baabi nfa because ayɛ ayɛ ato ani brɛ mm. nti saa brɛ no nyame yɛ adom ma nyame a ɔbɛgye wɔn no gye wɔn ɛma wɔn pɛ baabi yɛ dɛn ɛfae hmm. na wɔn startee sɛ Wɔtoto petrol no deɛ deɛ ofii sɛ wɔbubu no ɛrebubu ɔrebubu dan no nti wɔn bubu ɛdan no deɛ paapa sɛ w'ani nsɛ ɔka kyerɛ wogyina hɔ paa na wo sika wom paa na yɛde yɛ ɛdan no a wobɛsu nyɛ asɛm ketewa. Wɔn twa gya tum. Kɔ wɔn antwa gya na wɔn anya antwa gya na antum. Na wɔn yɛ dɛn? Na wɔn bubu no. Na abɔ sɛn? Na bɛɛ de asɛm a meka yi from bɛyɛ 2 o'clock ɛkɔ. Ahomakye. Anadwo. From sɛ ahomakye ahomakye no no from bɛyɛ 2 o'clock anadwo ɛkorɔ ne 2 ne 3 no mu hɔ no ɛkorɔ. Asɛm si kuro bɛɛ so. Kwaman asɛm na meka yi. Ahenkuro Kwaman bɛyɛ na ɔtwe mmiɛnsa mu asɛm na meka yi wɔ Okay. Nti ɔmo buu dan no ahomakye no. Ɔmo buu dan no ahomakye no. Pauli ma mfoni no ɛni ahim kakra ne yɛhu sɛ siteɛ. Yɛtie ɔkasa. Ɔmo bubuu dan no ahomakye ne sɛ bu nneɛma nyinaa. Sɛbi deɛ ɛyɛ aban deɛ ɛyɛ mita korɔ mpaapae ne nyinaa. Na maame da dɛm hɔ. No ɔmo apue. Ɛsɛ wote ntɛm nti ma ɔmo pue firi hɔ. Yes, sɛ ɔmo frɛ me ntɛm time ɔmo tutu petrol no nti me meka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛnya baabi a ɔmo nyɛ dɛn ɔmo nfa. Ti deɛ ɔka mi ti ase yie a ɔmo kɔ sɛ ɔmo kɔ hye maame no. Nkɔ ɔmo kɔ hye wɔn. Yes. Because saa nawɔtwe no mu no na me nso m'ayeforɔ yɛ nawɔtwe no mu a nti na yɛyɛ nsiesie bebree wɔ fie hɔ nti no nsiesie a yɛyɛ nyinaa mo kɔndɛm no nyinaa sɛ bibiaa. Ɛbɛkyɛ ɛdan no a wɔkɔ adwiri guiɛ no ɛna ɛtwa gu wɔ Facebook no ɛne Pemsan TV ne YouTube no nti wobɛtumi akɔ Facebook na wakɔhwɛ bi na YouTube no akɔhwɛ bi. Eh, ɔmo di nsɛmɔne, ɔmo di nsɛmɔne paa. Ahomakye deɛ, eh, ade no ehu, ehu, ehu. Nyankopɔn na ɛyɛ adom na maame yi ɛpɛ baabi fa ɛ, ɛsa nkɔmotɔ no so werɛ. Yɛntoa so. Nti wopɛ sɛ ohu bi a, mmɔden akɔ Facebook na kɔhwɛ sɛdeɛ da no si teɛ. Nti saa berɛ no deɛ, papa no wɔredwane wɔredwane no, wantumi annwane sɛdeɛ maame no dwaneeɛ no. Okay. Ɛma papa no deɛ wɔkɔkyee no kwan mu. Nti wɔn startee sɛ wɔn boro papa no. Ɛma so lucky na akɔyɛ saa berɛ no nso na wɔn de akɔ information center ɛwɔ kurom hɔ ma information center na na wɔn nso sɛ yɛakye abayifo no mu wɔ kurom hɔ no. Nti obi apia bɛpɛ abayifo no aboɔm bi. Oh. Nti kyɛ sɛ na ayɛ ne berɛ. Ama maame no deɛ na wɔapɛ baabi afa na wɔn kye papa no. Nti aburo no mu hɔ naa na so lucky yɛse papa no di amirika akɔ pie committee chairman no fie. Nti papa na wɔn kye ne ni. Mbakyɛ wadaro. Nti wei ka ho bi na wɔn bɛdi saa nsɛmɔne no. Wei ka ho bi deɛ ɔda fam no ka ho bi kɔkɔɔ no. Dabi me papa me wei yɛ me papa na yagye no de no abɛto hɔ no. Anti kɔ ei. Me oluman no ni. Oluman no ni. Ah yaboro na wie no. Na yɛde no akɔ hospital mpo aba na ae. Nti ɔno nko odwane wɔntumi anwane. Wɔntumi anwane. Ampie firi dɛm hɔ anwane. Wɔn de otumi pie firi dɛm hɔ dwane yɛ no. Ɔmo kyee no. Wɔde n'ani akyerɛ baabi a wɔrekɔ no. Ano ɔmo kɔ kyee no kwan mu. Pauli fa to nso na pɔs mi ahwɛ sɛ esi tie. Nti saa berɛ no yɛse ɛborɔ nko ano no. Ah ɛborɔ nko ano no. Ɔmo borɔ ɔmo ɔmo no borɔ ɔmo borɔ mi oluman no nie. Nti nipa ti mu ɔden. Ɛdan no wohwɛ ɛdan no wohwɛ dada ɛdan no wohwɛ dada na esi hɔ no a yɛsi foforɔ koraa wɔ nkyɛn. Pauli fa to oluman so na ɛhwɛ sɛ esi tie. Nti ɔna da ɔsaa na ne mfe mu nyinaa deda mogya. Ae, yaboro no no. Ne mfe nyinaa paali aha pɔsi no. Nti oluma na ɛda fam hɔ a. Aha, saa pɛpɛpɛ. Oh, oh, oluma na ɛda fam hɔ a. Oh, oh, oh. Nfa kyɛ ɔmɔden akɔ Facebook na kɔyɛ sisi a abira oluma no ɔda fam a ne mfe mu nyinaa ada mogya ama bɔ ne papapapapa. In fact, ɛbrɔ deɛ wagye bi. Wagye bi paa. Nti wopɛ sɛ hu deɛ ɛkɔɔ so a, Oluman da fam da na wɔgyina gu nyinaa no, ɛho mfoni atwa gu ɛwɔ Facebook. Tɔ mmirika no kɔhwɛ eh, Facebook yɛ Nhyira 104.5 FM. Bɛhu deɛ ɛkɔ so. Osman yɛntoa so. Nti Wadaroma, sɛ metoa so a, saa berɛ no a wɔn bo Oluman no yɛse ɛɛ Oluman no kɔpie committee chairman fie. Mhm. Ɛma committee chairman no na gyee no ɛyɛ ntɛm sɛ nka ɔde ne to kaa mu de no akɔ hospital na berɛ a ɔde ne kɔ no nka ɔde ne kɔ kuro baako a ɛtoa so wɔ ahenkuro mhm. ɛna ɔmo tware no kwan mu ɔmo tware kaa no wɔ kwan mu ɛwɔ ahenkuro kwan na ɔmo driver no dan no ho san de n'ani kyerɛ boaman kwan mu nti boaman kwan mu no na so lucky committee chairman no hyia polisifoɔ a saa berɛ no na yɛ yɛafrɛ wɔn ama ɛɛ ɔdomfoɔ bi ayɛ adom afrɛ wɔn ama yɛ no na polisifoɔ no ɛrehyia wɔn no ɛna ɔhyia polisifoɔ no ɔdane committee chairman no dane Oluman no de ma polisifoɔ nti ansa na yɛ kora yɛbɛkɔ no roll video no yɛhwɛ deɛ ɛtoa soɔ ansa na yɛ kora yɛbɛkɔ no na polisifoɔ no de Oluman no na ɛkɔ hospital ɛnyɛ yɛ mpo na yɛkɔgye no de no kɔɛ nti mogya na da ne mfe saa no mogya na da ne mfe saa no oh awurade nti saa berɛ no yɛkɔto Oluman no wɔ hospital nti yɛyɛ gye Oluman no hwɛ no wie wɔ ayaresabea hɔ de no kɔ police station hɔ kɔkyerɛ polisifoɔ no saa de ne baa kurom hɔ no na yɛ sɛ deɛ asie no asie atwam na ɔyɛ ho hwee a. Wei nyinaa deɛ atwa gu yi Ɛwɔ Facebook esi ahomakye. Esi esi yes ahomakye bɛ. Dwiri dan nyinaa gu. 2 3 4 Asɛ nkyɛnse no nyinaa. Ah asɛ nkyɛnse no nyinaa. Na wo sɛ mmerante bi ɛhwɛ dɛm hɔ deɛ na mo hwɛ. Ah na polisi saa berɛ no na obiara retwa mfoni no bi nti ɛyɛ mhm. mfonifoɔ no a wɔn twitwa twitwa na nnɛ nenam hɔ no. Na ɔmaame saa mmerɛ dwane kɔhyɛ hɛn wuram. Me maame dwane kɔhyɛɛ yɛ papa baako bi fie. Na hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ biribi saa bɛsi nti ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnnwane? Saa sɛ me ma saa aberanteɛ no di nka kɔbɔɔ mo kɔkɔ anwummerɛ bɛyɛ nine o'clock. Okay. Sɛ sɛ ne yere no wu a ɔbɛba abɛyɛ saa adwuma wei nti ɔbɛbɔɔ mo kɔkɔ sɛ wɔn amfa sika no amma mo ankɔda nnua no anadwo no a na ne yere no wu a saa adwuma deɛ asie ɔbɛ abɛyɛ nti no ɔbɛyɛɛyɛ no na nyɛ nwanwa. Because ɔno ɔdi nkan bɛbɔ kɔkɔ. Ne wanka time ɔde bɛ. Daabi daabi wanka time. Na woyɛ dɛ hu sɛ ahomakye no wɔn akɔ hɔ. Saa berɛ no wɔn startee sɛ me papa no tee patro ne sɛnt no pɛ na wɔn fa phone frɛ me. Ane sɛ nka wɔn hye wɔn. Yes. Oh. Ɔte patro ne sɛnt no tugu dan no so ɔte patro ne sɛnt no sɛ ah wɔn aba. Nti ɛna gu dan no ho saa no. Wɔn tu gu dan no ho. Ɛbɛkyɛ wɔn a wɔtie wiase mu sɛ na nyim no bɛtumi akɔ Facebook na wakɔhwɛ ɛberɛ a wɔn tu patro gu dan no ho nyinaa no. Nka wɔn bɛhye dan no wobɛtumi akɔyɛ sɛ ɛsi teɛ eh, nkurɔfoɔ no eh, ɔmo mini sɛ ɔmbɛdi awu paa na mm. Nyankopɔn na agye maame yi nti bɛɛ saa eh, aberewa dwane kɔhyɛ nwuram aberewa deɛ ɔno dwane kɔhyɛ obi fie ɔdomfo obi fie ahomakye no ah, saa ɛnam sɛ saa nipa no ɔno ɔda so te kurom wɔ no nti mempɛ sɛ mɛbɔ ne din because deɛ ɔma yɛ yi nti sɛ ɔmo deɛ no no ne sɛ ɛdan no ɛdan no foforɔ koraa a yɛsiri wɔn nkyɛn koraa ɔmo abubu bi ɔmo abubu bi na ɛndeɛ ɛm sɛ mfoni no antumi aman no no ama Ɛno yɛ foforɔ koraa a yɛsi koraa. Wɔn abubu bi. Ɛsɛ wɔn yɛ mɔdwe sɛ ɛɛ nipa ɔdɛm hɔ obi mpie mfiri hɔ. Yes. Wɔn bɛhyɛ wɔn nyinaa. Ha saa berɛ no nso na nyame ayɛ adom ama oluman no ne aberewa no adi nka apue dada. Ha adi nka apue dada. Nti nka wɔn buo yɛ buu dan n'ani na na wɔn hyɛm deɛ a. Wɔn bɔ wura dan mu ɔno na wɔn hyɛ mu deɛ a because hɔ no bɔɔdeɛ bɔɔdeɛ kakra wɔ hɔ mhm. nti wɔn de wɔn ho nu bɔɔdeɛ no mu yɛ dɛn enya baabi fa yi. Ti wɔn bu dan ni. Ah o oh, wɔn wura mu. Ehu sɛ obiara ni hɔ. Ɛna obiara obiara ni hɔ. Na sɛ wɔn sɛ wɔn adwene sɛ ɛna ebe bu dan no. Yes. Ɛsɛ wɔn wɔ deɛ anka wɔn hyɛ wɔn nyinaa. Saa pɛpɛpɛ saa pɛpɛpɛ. Nipa nyɛ nipa nyɛ mm. nipa nyɛ nipa nyɛ. Nipa nyɛ toa so yɛ tie o. Nti wadaroma. Bɛtumi akɔ Facebook no akɔhwɛ mfoni no atwa gu. Kyɛ sɛ biribi a wɔ bia no ɔma nfa nni agorɔ. Mm. Ɔmo sɛ nneɛma papapapapapapa. Ɔmo sɛ nneɛma. Nti wadaroma. Ɛɛ ɔmo sɛ nneɛma. Yɛ no yɛ kɔ yɛ no na. Mogya da ne mfe mu nyinaa no. Kyɛ mo deɛ ɔmbo no ɔmbo no na ɔyɛ lucky sɛ saa mmerɛ yɛ ɔte ase. Wabirim ni papapapapapapa. Nti yɛ yɛ kɔɔ yɛ no na saa berɛ no eh, asɛm no akɔdi polisifoɔ no nsɛm nti yɛmɛ yɛbusaa polisifoɔ no sɛ yɛnkɔ yɛ case anaa ɛna polisifoɔ no sɛ wɔn ayɛ case dada nti wɔn bɛtoa so afiri hɔ nti wɔn bɛtoa so afiri hɔ no asɛm yi mebiri m'ani bubu a ne na wɔtwe mmiɛnsa mu na ɛkɔ yi Yɛnte hwee. Wobɛkɔ yɛ sɛ kɔmɛnda ni hɔ, kɔmɛnda ni hɔ, kɔmɛnda ni hɔ. Yɛn baa no so no nkyɛnse no ho ɔmo firi yɛ ɔmo de aboɔ na egu so. Daabi ɔmo de dua ɛwɔ firi fam ɛna kɔ soro. Ɔmo ok ɔmo tutu ntokuro. Yes ɔmo tutu mu ntokuro hɛn. Deɛ ɔto adeɛ ɛkɔ soro no ɛto kɔ soro ɛna deɛ ɔkita dua nso a ɔde wowɔ mu firi aseɛ de kɔ soro no nso de wowɔ kɔ soro. Na nkyɛnse a ɔkura maa nsopɛ nkyɛnse wɔ hɔ o. Daabi. Nkyɛnse nneɛma aduane ne biribiara. Biribiara ɔmo asɛe biribiara mita kora ɛbɔ dan ho ɔmo apaapae ne nyinaa. Aba mita ɔmo afa Yes wohwɛ nkyɛn mu hɔ na bohu sɛ mita no ɔmo asensɛn asensɛn fam. Ɔmo abɔ ama apaapae ama abɛsensɛn fam. Asensɛn fam. Ɔmo asɛe biribiara. Aban no mo nya. Aban no mo nya ɔmo kyɛ sɛ. Ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛdi awu. Yɛ sɛ mm. ɔmo twitwa kanea no nyinaa sɛ nyinaa wie no na esi ɔmo dɛm hɔ. Yes. Sɛ ɔmo twa gya tum a nkɛbɛyɛ fo koraa. Na sɛ obi ahu obi ampie. Aha saa pɛpɛpɛ. Na sɛ wusie kumoo eh, ɔmo suffocate a na ɔmo nyinaa awu. Mbo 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 mbo. Ah, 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 ah. Nipa ni mu ɔfɛ nipa tiri mu yɛ sum. Mm. Wow. Ɛsɛ wodwene ho nte asɛ. Nipa sɛ na ɔdɛm hɔ. Nipa no mo ɔdɛm hɔ no yɛ nipa mmiɛnsa. Hwan ne hwan ne hwan? Me maame, me papa, wɔn da dan baako mu. Ɛdan no yɛ mmienu. Mhm. Ɛna me nua no a meka ne yere no nso ɛda dan baako mu. Nti no ɔno ka wɔn ho ma yɛ mmiɛnsa. Wɔn nyinaa no obiara ni hɔ a sɛbi. Nti ɔmpie no obi apɛ bi fae. Obi apɛ bi fae. Wo maame kɔhyɛɛ eh, obi fie. Obi fie. Ɔkɔbɔɔ pono mu pampampan no mbie no. Ɛɛ ɔno dwane kɔhyɛ obi fie a kɔbɔɔ pono mu a nipa korɔ bie no. Ɛma ɔkɔhyɛ ne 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 ne. Ɛna ɔmo aka no nso ɛ. Ɛna mewoluman no deɛ sɛ ɔno de n'ani krakra saa no na ɔno nim baabi a ɔrefa. Ɛna ɛma ɔmo kɔkyɛɛ no no. Ɔde ɔntumi anwane ankɔhyɛ obi fie. Ɔno de ɔde n'ani ɔno de ofi sɛ ɔdom. Hmm. Kyɛ obi a na ɔkye no. Ɔdwane wɔn ankye no ofie hɔ a ɛm sɛ na onim kɔmiti chairman ne fie nti nka hɔ na nka ɔdwane akɔ. Ɛhɛn, nti ɛm sɛ mentumi nhu sɛ kwan mu na ɔmo kyee no o, sɛ committee chairman ne fie hɔ no a na ɔmo kyee no o. Ɛna Nti sɛ ɛborɔ no ɔbusa nipa ɛborɔ no dɔm bɛyɛ sɛ ne starteɛ. kɔ fie hɔ. Boloman no na na ɛka sɛ wɔde n'ani bubu a bɛyɛ nipa bɛyɛ firi du de kɔ 15 deɛ. Ɔmo kye akokora na ɔmo anku no. Kɔsɛ no sɛ ɔmo awu. Ɛɛ wɔn na sɛ nyame na yɛde n'aseɛ bɛma no ɔno anim deɛ ɔyɛ nti no. Sɛ ne kasa baabi amu yɛ deɛ. Ne sisi ya deɛ ne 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 do ɛ because oluma no kyɛ sɛ deɛ wɔn de bɔɔl no no deɛ wɔn gye ndi sɛ edua ɛbɛyɛ dadeɛ na ne mfe no ɛwɔ ne sisi hɔ no up to date no wɔ complaini ɛma wɔntumi nyina ne nan ase yie nti no ama yɛ kora yɛ suspect sɛ ebi a ɛɛ doctor na nka yɛde ne kɔma doctor na nka wɔtwa history mi ahwɛ but ɛm sɛ ne nyinaa no akɔkɔyɛ sikasɛm kakra nti no because ɛbaayɛ no yɛabɔ ka. Oluma na tiɛ ɔn. Kakra na ayi oluma na tiɛ. Oluma na tiɛ nkyɛn o. Ɛnu oluma bɛ kasa kakra na ne ɛɛ olidi nso akasa kakra. Ɔdaroma. Na sese na na yɛ kan polisifoɔ asɛm ɛno nso akɔsi sɛn. Ɔsɛ kura sɛ kɔmanda ni hɔ kɔmanda ni hɔ akɔsi sɛn. Efiri da yɛ asɛ asɛm yi si yɛ na edidi mu ara na de bi amefere polisi ni yɛ busa ne sɛ because emu wa nti yɛ kɔ biara ɛɛ yɛgu so yɛgu so ne nti no ama akɔyɛ sɛ because baabi a yɛwɔ wɔ aputuo gya de firi aputuo gya de kɔ bo aman no emu wa. Wonkɔ mmra na wohu sika nyinaa koraa sa. Ɛsɛ sɛ ɔman no mu ayɛ den kakra ama yɛn nyinaa, nyɛ nipa baako. Nti no akɔyɛ sɛ afei akɔ na sometimes bi wɔ hɔ a akɔyɛ phone so. Ti mmerɛ bi mu wɔ hɔ ara na obi frɛ me sɛ aberanteɛ no akɔ so wɔkɔtwerɛ no ano asɛm ama polisi no akye no. Na no papa na yɛduru hɔ, yɛduru a na yɛsɛ aberanteɛ no ama no bail. Nti no ɛfiri hɔ no akɔyɛ mo nkɔmmra. Yɛkɔ nso a kɔmanda ni hɔ. Sisi asɛm na ɛkɔ court anaasɛ ɔmo yɛ dɛn? Yɛn asɛm no akora yɛn yɛnim deɛ ɛkɔ mpo. Nipa sɛ na ɔmo nya ɔmo kye ɔmo. Yɛnim hwee polisi ni ne nka hwee nkyerɛ yɛ. Ɔmo ankye mmeranteɛ no sɛ ɔmo kye ɔmo. Wɔse nipa baako pɛ na abɛkyerɛ n'ano asɛm ama wɔbeli no. Ɛno yɛ aberanteɛ no ankasa na yɛnim sɛ ɔno na ɛkɔ bɔɔ kɔkɔ sɛ ɔbɛba abɛdi saa adwuma no. Ɔno deɛ yɛnim obiara koraa no ɔno deɛ yɛnim no. sɛ ɔno na ɛbɛbɔ ɔkɔkɔ sɛ sɛ sei si a me nso mɛyɛ sei. a wɔn gya aberante ɔnam kurom hɔ. Ayi o ɔmo gya no ɔmo gya no dana koraa no mɛgya mɛgya di sɛ dana koraa ɔmo gya no dana koraa ɔmo gya no. Maame ne akɔkora da so te dɛm hɔ. Aa ɔmo nte dɛm hɔ. Ɔmo afiri sesei. Sesei ɔmo ne kɔ sɛ ɔmo ni baabi te yaa na gya yɛ ɔmo mma no a yɛawareware na yɛ ne yɛ yerenom teɛ no ɔmo pɛkyepɛkye yɛn nkyɛn. Wɔn ni baabi te. Seesei amene wo kɛse kɔ na wɔtwe mmiɛnsa ni wɔn ni baabi te. Aboa nnya wo na sɛ ɔnka wo a ɔmfe ne se nkyerɛ wo. Nti yɛbɛsrɛ apolisifoɔ sɛ asem a asem ehia paa sɛ saa paa no kɔ so ɛyɛ awudisɛm ɛne kora sɛ ɛɛ broni bɛsi ɔmo kɔ scot free dabi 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 ɛmmerɛ wɔ Ghana ha sei ɛne ɛne sɛn ɛne sɛn. Da no a aberanteɛ no kɔka kyerɛɛ papa no a ah! ɔka kyerɛɛ no sɛ mɛkɔ akɔdi saa adwuma no. Yɛse papa no ka kyerɛɛ no sɛ, Hei, gyae deɛ wokeka no, na deɛ wokeka no, ɛbɛtumi de asɛm aba. Ɔka kyerɛ, yɛse ɔka kyerɛɛ papa no sɛ, ɔno ɔkita lɔya papa, enti sɛ ɔdi saa adwuma no a, ɛnkɔsi hwee. Ɛba no ɛtoa so sɛsi a, ɛbɛtoa so ate. Ɛbɛtoa so. Obi a ɛyɛ ne ho sɛ asɛ ɔnsuo hwee. Mm. Ɛɛ obi baake no, ɔwɔ mpanimfoɔ bi no. Mm. Ada a owuo bɔfo bɛyɛ ne ho adi akyerɛ no no, na wafrɛ ɔlɔya anaasɛ o police anaasɛ obi a ɔno no no ɔwɔ diberɛ bi sɛ ɔnkɔ support o. Sɛ ɔnim owu sɛ owuo si teɛ. Sheik na ɛka kyerɛ me. Sheik. Sheik ma ɔdwena anwummerɛ yi. Sheik asɛm yi Arabic. Sheik. Ɔse kul nafsin za'il katil maut ɛkyerɛ sɛn? Ɔse abɔdeɛ biara no Nyankopɔn abɔ biara no bɛka owu ahwɛ. Abɔdeɛ biara no Nyankopɔn biara nkwa wɔ mu no bɛka owu ahwɛ. Kul ka sɛ nafsin za'il katil maut ka sɛ abɔdeɛ biara Nyankopɔn abɔ biara no nkwa mu biara bɛka owu ahwɛ. Ti yehu obi na ɔyɛ akakabensɛm wonim me wonim me wonim me a na wagyaa no. Na da owuo bɔfoɔ bɛyi ne ho adi akyerɛ no no, na ɔka sɛ, Me nana asimasi, polisini asimasi, lɔya asimasi, nti twa gye me. Owuo no no, nyame no no. God bless ayɛ krado. Hwɛ table no so a, mehu eh, aborɔbɛ, ehu ankaa, ehu eh, kɔkɔɔ, ehu.